ye pete bu Japan na ma akọ ya to mo di channel o mo pese ko na no ana edi nana ene Japan ene be ko mi do je akọ be no mu to no a akọ ba na ma be o de aye edi na madam ma ya de mo de shara ko ko no a ajeje ma me be o ya ye enye fia ne ye be ye ayi no ya ne da ne ha ye bia o President School Park ndi se na amamra kwanchen na se ye paso ne ye ti se na ba fie aba kire abuja pani ne o hema ne mpanifo ka ho o ma ko ma jatum se yo no a se na amamra kwanchen no o kra fo ene ne buja ka se ka ko ni e buja ha ye ke se ma ko ye be bia ba ke se mo ani de yes ye ye ma chere ma ko ai se ejira se na mamra akwante no wo ma o mo sese nto mo twen park enti ye fa na mro bo no mo ga no mo sese no enti ya de se ye obi ewe no ye be se obi ase ye nyina ko park no ye de efunu ne kwa ko mo ho na o mo sese no bibia ho ye be si pa ho bibia bibia ko ne bibia wa be tmesi pa wi kwa tmesi pa ya ri wa be tmesi flat na ho band ko ne ko ama ya chi enti obi abetimi bia no ye ko en ho wani ko na kwada ene nya force wa won na to bi ka to tira kwada enti asamo ya ba pa ya dia ko pa ka enti asamo ni die mo ya ba pa na ko ni e na wa be ti bia me ko mo ti ni ko to ba enti Subir, masa mina manya me, mina nimni ayan wa yama ne mawate. Yesu, wakuma tu yam, mina me bashaw ne basuye. Dafu me subir, masa mina ramanya me, ronya mina ne yama ne mawate. Monora na opero message so for wa kwani na radano no nyamina ni miaye moya manema mesiba subiam for wa kwani na sonya meso no nyamina ni na yamane mawate monora na opero message so for wa kwani na radano no nyamino ni miaye na oya manema o nyame beje ezime subi o nyame beje amana siwe o nyame beje what God for me to be oh nyame bashe amana siwe miso nyame bashe fa woni asochi ebo fa woni nsema wotitie fa woni dodo woni hunu so wadwini pisi woni nyame bashe Risi abaja isu Misi wonya mebera Okrani jansu wate Misi wonya mebera Omobroni kawa kumatu uya Misi wonya mebera Wonya mebera Amana si Risi abaja isu Misi wanya mebero Okrani misi jasu wate Misi wanya mebero Obonyiri jasu Misi wanya mebero Fwakwa ina shenu zawate Oh wabero
Ensime subie Onyame bereo Amana siuye Hey! Onyame bereo Kachiro so nyamba hwate Oda fo kwa nyina so nyame nsa Mera so chi aboba Mera de ni peka fa ho Aho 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 Kami pakai siap ya cucu. Kami pakai siap ya cucu. Kami ada mana bapa? Apa sia-sia nawa apa salah? Oba dia cucu. Oba dia cucu. Atrabe. Nane. Hello guys. Nane. Oba ya blana wa oba bushasha wa oba. Nane ile. Nana obidie. Nana bija upratio. Hey, nani ile? Ya dia dia wo nana. Nane. Asa ufri suko bari fa mwa. Isi enza kasin. Na wewe kimya so. Na wewe kwa biara. Say me ready one. Asa bari fie one. No me say me ofie no kasi go. Dear to me more. Dear to me said one. Edi maybe let me a boss. Hey!
here as a horse.
sie die no ena ye gigia bia o de bebia edi onyame beje ya da wase eno te wo ba kono mo a me asumasi grante ati ya meneno bije atia me semno onion every corner baby onion bro na me kusia ena yendishie no edam Monsieur Monchade, Monsieur Monchade. Nana Pansa, Madame Kabuna, Yayeno. Sir, you become here to make no come. Sansuna, Ebusia, Madaruma, say, Utom be a bar, baby. Sabe Ashanti Juaso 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 Juaso
One umpenyi ya makwaba enye sei na kamupeno abeto from
This is no I do so actually. This is no do so actually. You want Baba, why are they a year Koja. I am not saying ODB. I never. Busia and Ashanti Otchere. I am Wakwaba. Sanso Anna Aye Onyumtuni Ohima Mercy. Ohima Mercy. I also have a Pimwa. Mommy, Mafiopa Wakwaba. I Mekai Aye Asokore SD Kaipa Wakwaba. Echebiano of a sort a year if who are young, yes, you have to change your red. Sounds so, and I hear Nana Agapa. I on the Shakron, I'm gonna be a sea, and I will be also Shady White, Shady. Enchabia, a police signing, Doctor Akufuta Pare, on any dog of the people are didn't say, Nadina. One also never planned enough for me. They say it's a Libya. And then an Aquansra, it is an Aquansra about Asia. I Doctor Akufuta Pare, or say ultimate a year and cry. Now only the Juma, as of one of the poor, but the new Yaman Tajumento achieved. I did one, yes, you are for me, a blow, a video of funny.
dada nyame fo nsie yie on hyenti ade on moduku nyame ba wo chine kwasie wo ne benyim wo soro ho no afi sika 100 cedis onyafo sanya o ma ekasa ho no lukwan so a na odidi aboba e ya so nyama akutaw na odidi so atu so no sanya ba ekasa nyame mfa wo nsie yie amen.
My brother died. Yeah, body way. Yeah, body way. I just that way. Mama, and I didn't say me. And say me, or say me, or say Yeah.
Otchere, one in a bush, young as Sambre and Nano, one bedroom, one thing and room, and the two no one better integrity, no double na corner dear, and your brother to go a Siakonana, and then a bush young yaka and a setting, and to Mucha Doma, Santa Papa at Tua Airday, a young man, what you now, and to go a Siakobama, a young integrity, a year or Henry Dickness, Mrs. Regina, and a Sambre one in a bushia, or my true house. Omadura wa mudi enum abetu num no ma busia nyina ya ko ene sente e ma mu nyina akwa sa wo ba etia na bra kwajo no onu an ka kire wo je na wo kwa wanya bibi aka kire wo mo o kwa je bo sai e po be na je na foko ya kwa ya ma eduku ya na no pa ya nya osupio ya shanti ade aba no dollars cash good razan ya Saudi amono ne mrati ayi ne de e wa na na wo ti Saudi abra ko jo so amono ne no o se je na de diska ye bia no o ko dura sasa o mo pa ti aba no anana pa enya o supi ya snap sada be me na ya se je na ko do na do fa ko tra wo no wo mo fa Joseph ye na Saudi abra ko jo amono ne o do oni o do wo ta su ko fie no ani ni sister no wo mo kasa no na na mo mo ni ti anya ado e da mo ase
Ebi yewie ha ne yakoho. O se yewie ha. Sada kwa ka sase ya. Obi kan be busa kwa so. Ada kwa ya. Asira jame. We tie ma atwe yewura. Da unhi. O chema be nkum hi. Wo se eye aguna busua a wono na kwansra hin baafo antwi Otchere edam na ne ade ato mani watutu ni chacha mu fi Otchema mu abeduru ha e ba be tai yachi am yakura na ODB wono na kwansra hin deja abusua se odaw hin abeduru a wo se be mana kwa ba na yehwe ba bi ofiri se bibia ye bokwa ye ba no di Otchema doku ya di chichiro Otchema pantu ekura busia ne gu obrane konwi ye di mo odaw hin ye di mo na kwaba man bresu ya tu ensachi ye wo na chire ye behwe ye mo odaw hin akwaba kuni fanana no ya sempo akra ada akra so kasasia se no kre mlele so ya no okbona humem na ajilo bedu yi so no ye so ne mo ye bia wone mo ye hebe bi dia krato aka se de be se be akra ni echi no chen ni nua no mo ne nkwala ne nana no so nyina mo mo na du krofu na paka mo bom ne nyina moa ye sie na kra bisa ne akra sra hen papa no so ne papa na so so babua tin ka kra nyam do o de bai to bai aboko ye ni tin ye o se ya mada se bra kwa ba bi o ka se won kwa ba ye enchi akwa ba ma no aka process ahen nti ye besere kwa firi wo na yakọ process ahen ho akoto ase kuni fana na me sempa o sa yin jam ye ga winfo ye men to process ahen ye inspector general police say aguna busia wo body sa anwo ni gaase awo no ni desie bafo anti Otchere o papa dem dia ni eba
I bet straight to me, and Mama will sign it. No, stand. The man who can pop up. Yatu yenseki ndiyanka enche byambati yanka yamana kwaba obaida wansi afọ kwesi entry odina bedu Juaso kuromu ha yi saa de tie ade ato wani a obi na yima wo omo be mabusu adue da akra agona busua onhye de akra me de wase someone dey ebru and I'm not trankonya someone dey anya adome kasa ono fuma mo fancha me mo de hia ne me me jira anya bone kra anya si ya na ante ayire na ODB na yonkofo ni nua no mo Juaso ene kro dia yi mu o ma ni abre papa that's ODB dia o ma dia nyina na ne prakope timrantie ise sanai ora ODB we friend ntuma tintin mu na okwa Roma ka bibi anjira mrantie ayire kra na che so o ma yonkofo no mo fa no Juaso na nhwe yie na obo adipa na kwamo ine na jebi abusua pani ena memman sadi omo kasani ana ora sami ya fanafo wa ma say ya pa ya ntoma yo na obidi ya refuta wuni ana ma say ya refuta ya ntoma no no apo je na fa kwa wa ma wi ani anyi ya pa ya ma eduku oni apa ya nya osupio rati ayire ya pa Ashanti again 50 Ghana good cities ODB we am rati ayire ni adiska ya bia wa yemamo no sadia wuni ana mbobo wo mudi wo mo kasa no sam rati ayire fabi ya wa mo wi ani anyi a si adwa fo so ani aka ya no ba ma ne ya pa arifo I say na to yi oni atofwe na to yeah, ada wafra na atui obidi woni anu se na tuye onyame no wafra wo ko me wa ja Abraham kukumu na da chi akwa mepino atoto bato na be kasie no bobom no ba me na woni anu se e do ma fo so ani aka je woref na fakwa ya wi ani ade wo bi na yobi ani sai aja obidi ne papa no ya na nkatia wa mo na kasa busia se ya papo ade ODB na tia yi no da we ti so aja no aka bibi kra kira ye be ya na chaye ta se no ma fo di kan o mo papa enso di kan na so aja bi wa aja bi tia se eti na no sa di aja no kasa ni ana na nkatia agoro oni na busia se aja ODB ya kra to ma po ya wi bi apo ya sheshe bi apo aja obi DJ o papa no say ya say abia ya me eduku ya betia o papa ya nya osupio ya sina poso sada aja obi di tia na do fo akotwa we o papa no say ya true ya fa oro yensa ya ko proba fa oro yensa ya betia no so dede o papa ya nya osupio aja obi di sadi o papa no asoka sana no nkatia agoro wana busia na no mo mani tia nyado da mo asia pia agunafo akwati profona nano wodi se preku mo dan saso na nanu ma se bia
die song. Ba mo woti mo de fo atu apremujan. Wo kura kosi apata kase so. Watu apremujan. Ama samre kwa bini ni kuntunkuri die. Nana no mada wo ma mesrɛ mo ni die kasa kakra. Nana no matena nkonya. Wodi se pre kwa mo dansa so. Wodudu obi bie. Mo ba, mo nana, me mfisu sa mada Roma. Mo so mesrɛ mo ni die kasa kakra o. Nana no mada Roma, ma no fuma mo mfa nkyɛm. Papa, brai. Anya boa ma die. Oba so no oba srebe die. Oba pa yeri ne ko beje mo yeye. Yeah, ba fo nchi ko asiako. Wodi se pre kwa wo dansa so. Nana want to see care wuja. Tabi abru so nya oba no oba o. Oba ni dia asem towa. Wo bobo so ta wachie. Ta ba ni bi na meka na asem no. Eye mi amade nyina. Wo hene yire. Dikina se papa bi. Wo ba nya mesomasa na kuma muma. Wo ba woni ni kuru yam kom. Wo ba wo doni kuru na wo dini ni. Eye lu debrichi. Wo dudu obi. Wo ba pa brechi. Wo na sibi bi chiro no. Wo se ba so ti wo sia ko e. Medo, mebu na mediuni. What is your gun? What we are dancing for? Sapa papa ye said you were baba yan or baba why Nana dear minim says Sambre, menya sure, say mate for no motata. Timota wodia, Munchamani, now where you do can you plan an hour uno? And to one son, I may do what she, and to Sambre, what ya, and your chest sign. Now Sambre, what would be your bass on our bass rebedia? Wasn't another one, a separate day. What by Korean ye into the Chira sign. No, Madame Sambre, or bass on our bass rebedia. What is Sambre not say? Ne papa, ne foot for. I'll be the Amrantia in a walker. About register what young Kleiny. Nanso woni mama mrani amani awon say amani o. O se se wo kokro bi so. Na ye di kosue di abototo a. Tobi ne bia na ye kromo wa amamre. Wo se wo yan krani nanso ba santimemu. Aguna ne hia wo ba ya mama mrani amani akwan so no. E wo se obetsi bibi kire mo. Wo ba so na wo ba sere bedie. Wo se samre se na se pre ko kwa. Wo se ni kete pre ko na ntwaye. Wo de hia mani amana santiketo. Aya wo yine yire. Dikira se papa bi. Wo de do bibie. Wo de se pre ko dance aso. Eye garment ne de hia so ba ya. Na santi get papa bi. What is your bamranti and your fancy wadakam? What we ye ni pomo? What is your bany man kasa o? Enti ne kasa papa bi da so. What we ni bench fita? What se papa tia se feeling ke kawa dia na wompe enti your fancy papa dakam. What we ye ni sum ya papa bi. Amranti ye what this year ba. Wo yire se ne kuru dia wo bone se bodies. And so somebody o your mind. Enti papa kwan na wo kwa ne wo. Enti fa uti to so na sa wo kwa. Woman ne wa hine yire woni ne kunu ba fo ntubu ase akoba ma papa bi bencha babu na so mo enyeja wo ma we ne mu no said your this year sena sekete no no wo wie no nie wo this year ba kire se amamre no wasua ni yie wo se samre pa ko wo hine da fo no ko no wo de sepre ko dansa so wo so okuta ne ntoma papa bi eye me ba wa brochire wo se papa de ne ma bepire ene wa brochire if you want me fence hunu bi akeke amesiri bi kire na nanom e basa na ntwaye de ntoma epo wo pa woni papa na se na de nyina ODB na so dura wo de dia pefra wo wie ne so de sepa ne nature bosia ne chacha oguso wo so de se be frantoma wo de tawru be gu ne konso wo baba ne ni atie wo ni mama mre ni amane won se yamane wo se ni towra yemfa hu ne kon ni towra won fa pepa ne nim wo de se be ye bro ni sasra data so ni papa ni bi o se papa wo ma o saman kwada de se bi ebru se bi so ne konkombo so e monitiri so wo wie no se sa media ministry Dickness born Casabe Pire. Why in a year name Yentia and so Sabia Brusabia song Abba a womb. What's in his seminar or Diane in Kaibu? A sepa, wine the benya. What is your ba? Or Sis Wakasa will do one dance here at dear Betty. It's an inseminar and what Diane in Kaibu. A sepa, wine the benya. What Papa Reggie? What's a papa? A Siena Keja, any after that. What was the answer? What Beth what done? Udini. What is your ba? When your men found see you and compensate or no besia was the Jabra, the cuckoo, a sepa, wine the bina. What we no say?
ayana misu amunsu bi mami na misu amunsu bi mami mi besu ameja for behmenim masiya himama na misu amunsu bi mami ayana misu amunsu bi mami na misu amunsu bi mami mi besu ameja for behmenim masiya himama na misu amunsu bi mami what is the break what dance so gama tradition what's na nanu madaru me bru madaru me son wo di manante siachi amamra ni amane akwa so ye peja ye de sepreko a wonu kwani na busia wo mu ntimi nsu nanu magunafo ya ko te brofo nananom mona mo kachi brofo nanu mo so wasra mo sabia bru sabia son eye de handkerchief eye dozen edu wo se ni fudu mienu nanu monye monche mo fa madu fo ni ejamfo ye tachia na se ye peja brante anyina wo de sepreko dance aso wo maboa no ama nesu wo wie ye Rade. Sama kachira mo beti nana wo bone somebody say. Wo baba no ni ni kuya mu komo. Wo si anope. Wo ye busy on me so no. E dey anyway your friend passo. What is your bay? What do you bibie? Ba fo chupo si akọ. What is the preko that aso? Wo yire. Wo dopo. Wo de nyina wo debility wo hene yire eye ready papa bi. Wo so ba ya. Eye ni breakfast. Ni next cafe. Eye Milo. Oats. Lipton. Papa, minim biabinim, rice water, porridge. Nana water roma. When you wabusi akote brofo nana no. What's in the breakfast? Monte na samra ya no pay ya fruda ya kai. Mon fancy wo. When ya ma don fa ne jam fa we twahia. Wo mu wie ya mu brodo papa bi si so. O wie ya was in the chibon papa bi. Yanti mom. Yanti ma don fa ne jam fa ya twahia. Ne kwa bi tu papa bi. Yanti tungum. Aya ni gesia papa bi. Ya se wo yire pa. And when you move, you move. What is your baby papa to Wesiako? Or yere, what's your no pay? I don't find a job for a teshia, a yenny breakfast, yanche, na yam fama. No matter Roma, Sabia Brusabia song. Yes, I will bless you. What is your best want to me, Shamo? So don't find a job for a teshia. I got a buffer and a monqua, monco, from Messma over, but I name tell you. What is your power in a Regina? What's your yenny press you? A year and naka, up in your minstrel. And naka, edu, and was any good woman. I disheba, Monte, Montafama, don't for near job for your tessia, no more no guapo, passo. We was a Sunday, none matter of Kuna. What it will be here? I just a proclamation dance also. None of my savior, Brusabia, so your mamma Numka, and no pain and no sorry. What is your man and yet here? What you must say, want to me for Bibi can go to a proso man and no. What is your say? A yen drinks, Papabi. Some days and another sorry, na so muko to apa. Ye facing another conyaso, no more sampa, woman banukulu, Bama na one feriska, and to what Yakobama, what it will be, a yen say. What we ye, a yen the red wine, Papabi. Dickness is somebody and the brab banty as Ramo, so for the better. Some men and another yen to me coffee, big we are keke. A yen red wine, Papabi. Ye ko chuchabi one man kwa ba dia wanya boni do samre wom say ye nia bre so ye papa ye wo fa ya se ye de nyina obidi emrante ye ne wa gene de not to Abraham kukum enti nyame adma ye kopa ne korabra na nanom betina se na ye pe bibi de agu ye furupam what is ye ba samre ne nia tie wo bu na nanom no di na nanom ni o se ne nwan ye mfensisi na nanom table na so mu chabia omu wia omu didi e de agu ye furupaso wo wie ya na force nana nanka nya de ye penie na so pa mo wo ti mani fa wo ka wasama no de na no abetum wo de fa wo ne chaade a wo ma wo tubi na nanka ye betwa wo hia nanka ya to happy birthday enso enne ye boedajo nana pa onyame mfa wo kransie yi enkopem se ye no behia e wo Abraham kukum nana no madarum akote brofo nana no se de mu amade nyina wo ba so no wo ba srebedie wo de se preko dance aso eye mo ba mo wo fa ase eye ba fo nana akwasi enjibu asiako wo dodo bibie wo de se preko dance aso be na ye de ne kwa abuti obo ayenya bie eye ne yire eye wo hene yire dikna se papa bi oba pa wo sra adore ne ma wo ba pa wo bu ni kunu no di ni kunu eye wo ba pa Regina nana no madaru said there was sana secretary nana no medamasi manwes yo nana no mo abusia yo papa jili I can't na ka yo obi di mu ni o o se ma yo no bi yo I don't know
na watch that no ma be kurani obeje wa kwade wo sembe dia abaywa mu saidi abaywa mu tumase abaywa mu garment oso odoi na watch that no obo ne mrofo na tonsa didi oba fatadomu ene obeje wa kwade eko obeje sino no na watch that no ebra wo kunu be mpa be nkwanofo botofom no ananan magrafo mama na shuansi mukwa na so ekobo na maniese wo kunu be mpa be nkwanofo wakankyina gu wa bra aduane siso obeje wa say na me wa yire si memu abrochi memu meda na mapa me kwa me bemba enti mabusua mo Juaso Ashanti AKYEM me papa no me nua no mo nkwa gyina ho na watch da no mo ni na nan magrafo endi ampa obeje wa kodi na watch da no na busua ene na nan maguna di ene o mo she da se enura ene o be yi obempa be nkonofo obenturupo ana o mo atuduro ene ODB enura na no mo yi mo de hye ma me kurani wodi na dwade enura o se me kura bobrapa de na se be dwade bobrapam e obi wo na so sole no amobra wo ye bema na wo te ho no amobra papa ye dwa wo fase robem enura ma me ajewa o se me dwa me kura wo fase robem ta sabra me kura bobrapa eti nura wodi ne bobrapa eniama wodu obeje wa edwetwa okuru enura niam ade ba ye ye hwe ni nyine ko ya fa bi akwa eno na me dwedwene ho na say ODB ono so awu eno broni kase all days are not equal eya no kore enura ye de adwade agu fam anopai adru se ma me kurani wo besa ni kuru kete etwato won sa ni kete biem ma me kurasi se mi na mi nie beje wa kwade ajatu ni chi yo odafo watu chi ya ma me aje wa sa to su anu atwa odafo wo sie ni kaje ni aseda enne ma me kurani ma me aje wa kwade wo se na wa ye enu wo mu aje wa kwade se enne ye furo ye kotokua engade so aso no odafo aje wa kwade se anopai want to make a chance amamra kwai dia dano wan fenfra tofo eti aje wa kwade se dia di kan wo kutani nsuo ya wapudo miensa me mamra ne Ashanti amamra ne ye ye bedu kroma ne ka so pani na ye be na ye e ya bipon ye ne ade hyiye wo sa ya hene na sa wo ko hene ni e so ro mpapwa egu fom anano mpia eti me ne kwade anyina ta esa so obuo ni ani diati eni anyina ta ya woro ye papwa egu fom esa se ye ba ahemfo ni ahema ekunni bi eni e ba manu sabre ma mi aje wa kwade owie ye no oso ndi wani ano no akasa bia otwa ne bode otwa na egu so ni sentino wosinne enso o mani krukete aje wa kwade ase anopai wokuta na Ashanti kete wokuta na Ashanti bobo wokuta ni bashi wokuta ni suya enura suya wokuru wodini timato so ade bahe anopai wosesende wokuru yo hene so amani suya wodini timato so suya akwai wanana mabrafo wosimo fatu adakan amofa ne nnan emuso esanse wokuru woyo pobi woyo hilibi woyo kunibi woyo fatadom pia aje wa kwadi awie no waso amani kru ose ni kru kete eso amani kru ntuma waso okutani kente makoma so ahe owie ye no wose wokutani ntuma ahene pankasa afi wose ne chawo aje wa kwadi awie ye ma me bra wose na me ne kru atena brochi dem dan ne me kru ka nkyira gu na me beja ne kwan na mafa mo hwai abrochi sika doro ene shemu enie was me patia me duku ni shanti ade eno no sase yewra ODB anana wodisika branti wodisika to brada ena de ahia no ato ni abesewie afi ajawa kwadi wo wie ya no wose enne abeseno enkenya Kristo enka ba kurani kadani abe enka so fa de bede na wodi ne bisi egumu enso enne Kristo nti was it in toffee na bese no na
monye afi owie ya no wo se esu bedru okunu be free ha e bedru America mem e bia na esu bedru no esu bedru no a won fa the candle won fa the matches won fa ensha afi eje wa body o se me di na ba riwa sabre na ni abidi o o se na ni abre onu die wo ni anu onu die wo ni anu oni anu no aka sebia papa nyabotre no krani nya ma ese sawo ayan janto odawo how dem you sia woso kuta na friend aya hankachi na nanom abuna nanom apese na nanom ya sebonye hankachi fi wa shesha dia wo bubo mi esa wo se draw awo ano e hankachi fi wo se adi sonya sikire e na ba kakafre hanki munye na mu fa pepa mani kushi snapo and snap no ya tete so was me wura pani fie amamre ni amane akuna nanom akuku odufo awo mu ko wura mu ekwa ni sasabro sampo ye na nanom pia wasu akuta ni nsa ya brocheje pia busum no obeme pia no po mi sikatuo and that's what bobi onyame o chirawo ma wo na yira wasu akuta aya ne nsa snap da so na brocheje nsa ahodo ni ahihye eje wa body awie no wasu akuta ne nsa ya opuno mi nsa anu mabra akoda nanu mai adofo aboafo onyira amonye na enetue ofa so aho owie ya no sidabi ya beko ye kuro mu ni asama ndo ewa na obia beko ya di body akwasha form na sasia yinaba ya di beka akwasha form na sasia yinaba ya di nipa akwasha form na sasia fa no kra ye kuro mu ni asama ndo ewana obia bekro pia obajewa wase aye shire eye okumu otin sika gasho eti flower no eye flower ana waye na aseseja wase okuru woyo hire woyo bimprobi eti ne sabra ya ye ja kuru kwai na aseseja okuru kwai etia no ade kwaba mane okwana dofo nyina ehia no ye bebusale se wo ba no edia no obaje waye ma wo na aseseja awakwa tsena so edi abamane osunu no bia afi ka we nyina wie na ye obaje wo busuam eye wonua mema wonua manu wo mo sinde wo mo dihie ekwa wo mo kuta nhire ba ko mepa cham ba ko afi ye wie ye na ye obempe ye ne ye nyina ye gade kwan yi sabre eye ne ma wo wu a wa ye kankabi wo wu a wo janka wo be ko kankabi na wo gu na ne nka wo gu ho eye ne ma efiri piesie ekosi ka akire so efiri ka akire ekosi piesie so enkwada ise papa wudi eja ahwan ni papa ye tue ni entobi ani papa ye trawo papa ye frura papa de yie papa nanti yie papa dem ne fa die anano pia Amana tito bien. Obeso. Kratire mo fa dafo. Mo bien. Mo bien ko mo ko. Amana tito. Obi bien. Amana tito. Amani ya dia makota.
Suwa, Ziapa, who Ashanti Ziapa, Ochime, Ziapa, Ziapa, Emma ODB, Ziapa, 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 Obi, Ziapa, and Akrao, Ziapa, Peja Fefe, Ziapa, Adolfo, Ziapa, Ziapa, Abraham Koyo, Ziapa, Area, Ziapa, Emma Baby, Ziapa, Ziapa, Wadania Cheja, Ziapa, and Adolfo, Ziapa. Who has an area of change here, but Ziapa, the effect, Ziapa, the discount area, Ziapa. Otchere, we didn't want Boca, Ziapa, Boca, Ziapa, Abusia Boca, Ziapa. As someone do your mind, the Abraham, Ziapa, and in your wine, Ziapa, Nakapia, Ziapa, Ziapa, maybe a coin, Ziapa, Bago to Ziapa, say you want no more, yeah, Ziapa, who by show more you want, Ziapa. Yes, in the bedroom to Mumpe, Ziapa, Yaban, Ziapa, Nakomo, Ziapa, your house, Ziapa, Ziapa, and not dear, Ziapa, Ziapa, Nipa Bonfo, Ziapa, oh, Bernardine, Ziapa, Selma, Ziapa, Abusia, Ziapa, Ziapa, Ayoshe, Ziapa, Etiuko, Ziapa. Yababa Bibia, Ziapa, and I know by Ziapa, and was Yakom, Ziapa, and you'll be going to Ziapa, Bob, Accra, Ziapa, the Socus, Ziapa, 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 Juaso, Badu Kete, and Wasi. Yo, and I was saying, Tabre, you tell more, and I'm sorry, no, about over to you.
Church Ghana, yena ye disumi enim. Anope kan nyina ye hu na ye fa enibonyam se emma Kristo. Bispacha ogituma ka se amen. Ye besira ho brasiem ya frɛ yen sofo Gideon Amoa no abema ye the opening prayer. If we are not praise him, waji ato aso amaye. Amen. Abrasim pacho yin na ebo bai. Yam panje faraba. Anopai wudi len yo nyamonkan. Yeda wase. Isan se waye ko promoti ya sambo pa enye yenti. Yeto yen safro anopai. Bra be fajuma die nyina no mu. Ba hye waso mre ase. Ade nyina ye wa no wa. Yam fa wase den. Ewrade gyenkwan na ensi yi. O Yesu dile. Amen. Also for Nyamishra, answer na enyumtufuo no beto nyumo no. Enkabo ewo ho ni say right behind us. There are washrooms there. It you pese sebi we o mu yi a.
promo send a new ship. And then you can't interview. Remember the deep to it. Dampari, Wama, Wabo Sawade, 5,000 Ghana Cedi, Odima Nana Apansra Hini. Ena ni penny for Okani Hu, Oba Niso, was Wopra was 3,000 Ghana Cedi, Odima Nana Apansra Hini. Nana Osei a free fa CEO. Ewo Vocacom Ghana Limited. Any a free fan nyina wo
Onosi umaye 5,000 Ghana cedi. Amen. Nyamisha SFA. Midi nyamidi sinemu. Member help you. Nyamisha. What nasi? Momo seman. Nyamisha SFA. Right. Baby, are you doing? You better go sentences. Na ya papa obedi enim kan Dr. Reverend Dr. Samuel Obemantiao. Ye besere asofo ewo he nyina ni elders nyina ebeka ye ho. Na ya kwa akoye. Ye wie na ye free ope. Deacons and deaconesses. Any asorifo ni nyina beko akọ sra ye papa amano the last farewell. Na afei ye wie a ebusuafo akoye na wakata ye papa so no di na breye asofie. Amen. Ebra ye reach any day na satano sorrow nyansa so kai owu kakra mfa wo huntu sika so kai owu kakra kai se wodi ni nyina beja ho kai owu kakra nyema nyina ya huhude kai owu kakra edejawo muna wo wunti kai owu kakra wodi edejawo bekonti kai owu kakra nyema nyina wo awieye nti kai owu kakra. Amen. Amen. Afei sene nyame asem eka no ose afei de Kristo enyen afiri awufu mu aye won a won adeda ni na abakan na sene a enam owuso enam onipa so na owu bai senso awufu sori na onipa so bai no na ne sene a won nyina wo adamu no seso no won nyina benya nkwa Kristo mu ne no. Hallelujah. Amen. Na obiara nam nankasa ne kwan so Kristo ne aba edikan ansa na won a wo ye Kristo de no aba no edimu ho na ebia obi besi se awufu no benyan den insinipedia benso na wode beba okosia ni awodua no rinya kwa jese ewu ansa na onyankopon ma ne edua okobe na emma aba biara na nkasa ni dia senso awufu sori ti no no odua no proyi mu na ebenyan na empo. Hallelujah. Amen. Odua no nia eni ne die mu na
nso ebenyan ewe ne onyam hallelujah amen nisa na yenim se yennua yeneja yendehye Mr. Douglas Badu Otchere obenyan ewe ne onyam hallelujah amen odua ewo mra oyem ebenyan ewo tumi enuanom nya meka ne se onam ene moja entumi nya onyame ahene no nanso nya epro no really nya empro amen amen she meka no hintasem yenyina renna na yenyina besakra afreso amumu etiri to bento ne senso na obesen to bento na wufu no enyan se won a wan proda na nya ewuyi behye nya enwu no na se nya epro yi nya se nya empro no a na nya ewuyi nya se nya enwu no a enno na sama ma tro le bebemu se 1 minute enwu nkonemu hallelujah amen owu unwe wo he asama nkonim wo he owu unwe ne bone na bone tumi ne mra no na mumma yenna onyankopon a onnam yene Awurade Yesu Kristo so de nkonim ama yen no ase enti ne etwa to anuanom adofo muntintim munhim munkoso Awurade na djimanu ara ifise munim se onyuma ene mo bre erenye kwa Awurade amen this one also for being now for company no we are Dr. Mantilla and delegation amen yes Otchere amen mumma yenye Jesus. Onyamia tumo ne nsem na ọmọ sẹ́yìn nyame no ọ̀ntún ne ne nkyɛn ọ̀ntún na nhyɛ ọmọ esi na yɛ papa Badu Otchere onyame ne wɔ ne kan na ọmọ ne gya amen yɛbɛsrɛ anyimfofoɔ ɛberɛ a wɔma yɛ nnwumi na ntɔfo yere mu a ɛwɔ ha deaconess and deacons nyinaa ɛbɛba abɛka baabae ama yɛ wɔkɔ no na asɔrefoɔ no nyinaa nso ɛtoa so amen
na aka kyerɛ me ɔfa kwa me Japan. Obi de Japan man you. Not in vain in the Lord. Amen. Hallelujah. I can't cancel no ebiti when I can't cancel. Yehonu Paul mo chokoma koronto asafo no eti du no mi mo aduonum kosi aduonum wo che no ye ti Awurade asem. Enuanom the American say won ni moja ntumi nya onyankopon ahidie. Na de epro no so ntumi nya de emperor she America mo ahintasem. Ye nyina re na ye nyina besacha. Ntam so mpofri mu otrobento a edi achie shine na obeshan totrobento na ewufo no anya ne se wona a won proda na yen de ye besachia na etwase ye de ye nyina besachia na etwase de emperor no she de emperor no na de ewo no she de ewo no na se de emperor no nya she de emperor no na de ewo no nya she de ewo no a eno na asema a watwe ne bebam wa mini owo nkunimu owo nkunimu ohen owo onwo ohen owo onwo ne bone na bone tumi ne mra asedanka onyankopon a onam Awurade Yesu Kristo so di nkunim ama ye hallelujah enti anuanom adofo mutintim muhihim monkoso Awurade adwuma mu daa efisɛ munim sɛ mo bra anya kwada Awurade mu hallelujah. Yeah.
will some Casepa. Can't be any not to 5 years in Libya or Buffalo. Biography, yeah, Papa, na Bakosem, na the family rep, ever kind of biography. Now, for tribute to know the widow, the first son, the children, and then TAC Juaso Central. Repacho, oh, but now kind Casabako, a Casabako, and kind me, Mr. Ahobrasimo. Now, the Obekin kind. We don't need the no need the to us in a let's say when you now we pay na ya it was one. Yamishra. Yeah, you kind the pressure, Nana Odit, now who any of 4. Nana the class, they do what actually, fellow, Nana Odit. Ya want to Juaso, Santiago, 2 years. Oh, what the 4 to me, that I also do not watch it. I fit a pin a hand clone at Usia 28 February 1960. The papa, yeah, friend of Penny, but now it's all few Juaso. And in the man, Penny, Mary, Piamanfo, I'll fit a Grabusian, all few Juaso. I'm upon at once a friend of me. Yeah, but the school told me to show him. Nana Obit said, Squasty. Oh, there are Presbyterian schools. School I went here, including Friday. Ofrasia, I feel a pim, how come I do see so. Now, we I feel a pim at your son. Now, we when you MSLC certificate, but down, that's what we comfort. No, you're in the school, any mere penny. Now, to Safreno, penny boy, a final contract. Na me ya na dom woni kata chojuma bi ko ye adwuma o adabraka eno achire no na uton ya na dom na onyakonya tu pampo United States of America e ko ball bra no wo na no uton sa ya na dom woni company bi e Ford Motor Company ye adwuma e wo America ho ye ba na ware se bukakra na o kan no e bre ba ko bi o ba Juaso no obehia ne dofo di kan a friend of Madam Comfort appear. Now, no point in a room on the Baba Penny. I am not for a Pacianchi. Otchere, or do a team of Juaso upon Srahim. And watch you, the Papa Obi the Shane Dofo for Bestima, I a friend of Madam Christiana, Ejiwa, now Oare, now a Memunai if you move by. A mano in a Twatwas way, and there's Otchere. This thing for Otchere. Man for Otchere. Anna, Evan Otchere. Ask Sabri, America. On go, right.
Yes, Saba, dear, Nancy, you know, your cry fast so by. And I was pempe, and I also a child was pempe, and I would say, dear, and my papa ODB said Nancy. The dear man about to tell us, also we ma in your slow, pack on so. I'm in your Panyama or the Sas, Nimdiani Sa, Jambu, when you're a babu, or the Papa, Juaso, Mebun. Now, when I come to us, or Trump said, and my pa at the house, and my day of the house. And see, catch a woman now yet, Mebun, man, said, Yama, and my pa in rain. Now, a bravo this evening. You hear bra, if I pay 1 American, not a little do a crack. Or 1 American, the whole do a crack. Or Koyama, do baby no, where it's all back Ghana, Robert Twa, a year, I Irish. To Betana Ghana in females. To Betana Hano, Unya, the Fugana or Hena, Papa no Hena and see. On also, any Baba, I have friend, Baba, friend of Tracy, or him, Otchere. Now, a better creating the whole total into a sort of sound for America, rock or slap, and to sure over to a consignment, swimming sun. Etsy or Samba. Or Samba was swimming essentially. The young son per day look a crap. And see a bushon, a barnacle, a bushon to Tennessee. You decline, which had no call, Stewart Hospital, Queen, or Pal, Berman. The only one, not a 4-boy tree, same fanning call, Agogo. Presbyterian Teaching Hospital and Juaso. Near Juaso, a Samba said, no call, Confornati Teaching Hospital, Yakotua and Hamso, and Pap, Ukudi, Confornati, and Nanai. The next extreme, ye niba, she, Nina, a year, a diet talk, so a do no back, a year a feeble man, a dozen siano, a papa, a dime, the chief line. As you dream, ma, now, no, there's something in Ria, and papa, team, and go home from the crazy. Yeah, papa, ODB, on any pankuta, with the anything in people whom they are so idea. Senya, Yehuno, when you pass it, we will be our penny pack, no go far, or who will be a casa, so shall I go to Libya. So we can, while problem, Casa teaching the parent, and see. Yet, also for I need to pack fast the papa will do. We be swap, not as a Unimiapo, the Biaba, your occasion, Biaba, a great a father of a fan who say yes, ever pay Unimdi. In tea, never come as a fun one. A year, a brief poem, a fun home, a brief poem, of fun home, a year, sorry, a beer of Sana. If we ever ODB, a young woman, we Oma. Any abusuan any unamfofo wo ehie any amanoni any dwasofo yire sugar e be fewo e be ka odi bia dem mi fa die ni amanihunu nyame mfa wo kransi I widow. No one knows when his hour will come as fish captured in a cruel net or a bird caught on his net. So also are men trapped by evil times that fall unexpectedly upon them. Ecclesiastes chapter 9 verse 4. As a young lady in 80s, I met OB, as I affectionately called him. We dated for a couple of months and finally we got married at Juaso. We relocated to Accra to live together as family. After we had our first son, life was so tough, but through hard work and perseverance, we were able to cope with this situation, and God blessed us with another son. After staying in Accra for 7 years, my husband traveled abroad. I joined my husband 4 years later. God blessed us with 4 wonderful children, namely Ernest, Dixon, Diana, and Devon. We lived happily together till OB decided to visit Ghana to seek medical attention due to his health issue, which I objected to because there were better treatment options in the United States. He lived in Ghana for 3 years till
made in June 2023. But we take solely from Presbyterian hymn 508, which says, Nia onyami ye na peja nam ne kwan na senya oya na de afwa mepe na me ye Obi, your death has made me to appreciate genuine and caring colleagues, friends and some relatives, both far and near. Thank you for all you did till we meet again. The year, Demi Fedri. Adofono mejina ha na mejina ha ede mame na obidi ne ba panyi eye ba fo kwasi entry Otchere odaw ne achim Otchere so akwansra hene na nase nanka won pe sen obetse ne ho akan ne die enso asembinti abasa enyom woha eni donsia enye yemu ye edunu erade ahotefo wodie ne bo ye nenim ne bo ye din nenim edi na wotwe ansa na meje atumu se wonka ye hu bio efri se na bibiara enkyere se wo befri mu ensem biara ni ho a ebetumi etu atokro kase a uwe yi ejame wo me mu na wo danso wa kwan so a na enye din enye wo din se obeje wo funso atum wo humobro ne wa ho brase nti na emrema wo se wo besiesie wo ne afofrontem enfa ho ne ayonkofa eda wo ne nipa no entem eno ntina anya menwanwa pi bra lawyer Kwame Chan wo afimpinu ene duba komo tuma na juma mu panyin owura Robert Totime tete se only dom enim mra Ashanti achim Juaso ne wo mekasa na onsiesie ntawantawa na abrabomu nsem de abeto wonne mentem na ufri akomapam ne asomdwem titum ma omo siesie asem meda onyankopon ase wo emra efe menne wo chei se echa ne oba empo akamre kakra ama wo afri atiasefo asase iso adofonom wo Kristo mu mepa mo chew mumwa me na memfa sida piesie asida kese asida ti apakan mu emma owura nimonyamfo sonko a mabra bom ogumu eye lawyer Kwame Chan wo emwa dodo a ode aboa me ashama me adum pempen so atise dibesi nne lawyer esie ni keja ni aseda twedi ampo nyankopon onhira papa erade show papa woni wahre wo me ho biara nso onhyew anamu moho dada me kai se wo free abrochire bagana afimpinu ene dunkuno mo ancha na yare ball wo afimpinu ene aduonu baako mo na esanse da woda makoma sunti me bo me ho modern share se ubenya ayaresa mapa ne emwa biara ubehia esan onyankopon bo hye ne na donti hoto abosome kakrachi na osan bu wakete mu ko America abrochi maimu wakoto ni ma me kire me bosome no wa fempino ene aduonum yenum se wo ko akodi dwuma bi aba
nneɛma bi ne nsɛm bi a wɔda adwene ho da nneɛma bi ne nsɛm bi a wɔanda adwene ho da sɛ ebetumi asi kosii wɔ aburokyi hɔ ma wosan ba Ghana ɔsanaa bosome no emu na ɛyɛ ntɛm ɛsene berɛ a wohyɛe sɛ nka wobɛba Ghana no na abusuafoɔ koraa ɛnte aseɛ saa nsɛm yi de yawudie kɛseɛ ne nuhu brɛw paa nanso ɛsiane w'abɔtere ne w'ahomɔborɔ so nti wokɔɔ so a nyagyidie wɔ Awurade mu mpo de kɔsi wɔ wo da mu na wonyɛ pɛpɛmi nkuminya ne kyɛnkyerɛnkyɛn wotetee me kyerɛkyerɛ me sɛdeɛ mesi fa dɔ na maboa afoforɔ no sɛ nti mahyɛ bɔ sɛ wakoma so adeɛ a na etwa toɔ sɛ menhyɛ me nua baa ketewa woka akyerɛ papa bi ɔhema Tracy Otchere no dada mmɛyɛ sɛ ɛbrɛ amma yɛ kwan amma yɛankyerɛ yɛn anisɔ dodoɔ no a ankyerɛ wo deɛ a yɛse yɛbɛkɔ so a ada wase na ɛbrɛ wei nso ɛyɛ brɛ a yɛde ɛreka baako sɛ ɛgya pa yɛda wase mmom wohunu yɛ na wonim sɛ na wonim som a wosom yɛn bo na woyɛ ɛgya wɔ nipa bebree abrabɔ mu sɛ nipa kɛseɛ wu a kanea hello sɛ nipa kɛseɛ wu a kanea ogya no akyire no hyerɛn ma nɔbɔ so aberanteɛ bi ɔyɛ philosopher Lucius Anewu Seneca ɔka asɛm bi ɔse ɔwɔ yɛ nipa binom apɛdeɛ ɛyɛ binom nso akomatɔyɛ mu na etwa ne nyinaa so wabɔ brapa wabɔ abrabɔ pa home wɔ bɔfoɔ no mu osi sɛ yɛbɛhyia dabi mewie nsɛm no nyinaa wɔ Romanfoɔ nwoma ɛyɛ eti dumienu ɛnyɛ yi mu a ɛyɛ dunkuno ɔse adɔfo montotɔ mo ho rɛ na emom munyan ma Onyankopɔn abufuo na wakyerɛ sɛ me na awerɛtɔ wɔ me ara metua ka Awurade na ɔkasa amen. Most people call him Nana OBD, but we call him Dad. Our dad was an incredible man. He provided for his family and made sure his children had the guidance they needed. We are grateful for our dad and we miss him every day. Today, we are remembering our dad and the great memories we shared. He was one of a kind and our best friend. There isn't a day that goes by that we don't think of him and smile. Our father was our biggest fan and our greatest role model. We could call him at any time and he always has a solution to our problems. Life is different without him, but we are grateful we got to call him Dad. When we remember our dad, we smile each time. He was a jokester and he made us all laugh. He taught us not to take life too seriously. He was always in good spirits, even until the day he died. Our dad was our hero. He was the most courageous and resourceful man. We never questioned the love he had for us because he made it so obvious. We still feel his spirit each day. Thank you to everyone who shares a beloved memory or photo of my father.
It touches our hearts to know that he will be remembered by so many. In loving memory of our dear father, who taught us everything we know and loved us unconditionally, you will be deeply missed. Our father had many friends who he considered family. Our hope is that everyone can use this page to come together in his honor. Dad was not only an incredible loving father, but also a teacher, a kind-hearted and generous man, and a pillar of strength for our community. Our family hopes that this memorial page will live on as a collection of the various ways that he touched the lives of everyone around him. Our father believed in the power of connection and valued his friendship just as much as he valued his family. As we remember him and valued his family, his legacy, let us also use this platform to bring together all those lives he's touched. May we find comfort and strength in each other during this difficult time and continue to cherish the memories of a wonderful man who will always hold a special place in our hearts. Rest well, Dad. We love you. Tribute to thy grandchildren. The sudden death of our dear grandfather has brought us to the understanding of what Paul says in Philippians 1:2. For me to live is Christ, and to die is gain. Oh, Nana, we miss you so much. Grandpa, as we affectionately called you, the emptiness of the space you have left in our lives is it will be difficult to fill. We left without saying goodbye. For this reason, peer longingly into light and darkness, hoping for a last glimpse, so that even as you rest in peace, we may also find peace. But also, we don't see you, so we console ourselves that because you lie in the bosom of the Lord, we shall see you again. Grandpa, you were a wonderful living experience. To us, your grandchildren, you were a grandfather, a mentor, a counselor, and a pillar of support. Grandpa was a very happy person, full of life. He was a person who wanted to involve himself in everything, from education, music, farming, and everything that caught his interest. So strong and certain was your hand in showing us the way that as we grew up, we thought that every grandfather was like you. But we discovered in conclusion that there were grandfathers, and there were indeed grandfathers. Grandpa, you were such a wonderful grandfather to us. You always had a cheerful smile, and you were always ready to share whatever you had. You never left us hungry. We wish you were still alive to see us grow into beautiful and handsome adults. In paying tribute to our grandpa, we sincerely wish to praise the name of our Lord God Almighty for a wonderful grandpa. We will remember you as living, vital presence, and your memory will bring refreshment to our hearts and strengthen us in time of trouble. Grandpa, your grandchildren say, rest well. Lord, they can kind a year Adansi Asema, the Apostolic Church, Ghana, Juaso Central, Etrofa, Yem Papa Ubidi. Watron Brofo Kasem, Amedekoya and Kasai Kasem said, "Ya, Adofo Wahena, a betty. Now, me tea, me be free, so I can't say. Ishani a fu a radim moon, say, recruit. Home no see, Annie. Obey everyone, brim. Now, one you might do one, a cheap. Amen. Even who saw dressing me, you honey a decent tea do 9 a year in the moon, near sun. It was so a kind a year at Dancing. A sorry man, you know, the Atmacro ni yaw. The Adansia fire near our dying and the say, now why a young papa or a young 54. Oye nia na oye adamfo oye yade nyina ewo asafo mu papa Otchere
ne dodo no afrɛ no Mr. OBD ye asɔre ba paa na onni n'anyam som ne asɔre ho agro na wɔwɔ amanɔne nanso ɔba a ɔne ebom ɛsom yie na ɔyɛ nokwafoɔ a odi asɔre nhyehyɛ so yie na eduru 31st watch night a yɛbɛka yɛnua yie paa ɛwɔ ne nkuranhyɛ sɛm na ɔde ma asafo nyinaa owuo yi yɛya nanso yɛbɛkyekyere yɛn werɛ ɛfiri sɛ ɔde ne ho maa Awurade bɔɔ abrabɔ pa som Awurade yie nokorɛ ne ɔdɔ bɔɔ nipa nyinaa na ne nsɛm go na ɔyɛ adɔyɛ ɛma nipa nyinaa ɔboa asɔre yie ɛwɔ asɔre nnwuma nyinaa mu titiriw ɛba sika yie mu a ekae sɛmmerɛ bi na asɔre ɛbɛbɔ ɛyɛ afɔreɛ yɛnnua yi ɛboaboa ɛyɛ amanɔnefoɔ nyinaa no agye sika firi wɔn hɔ ɛde brɛ ɛyɛ asafo no yɛnnua yi asɔre re mfi no da yɛahwere ade kɛseɛ nanso deɛ asɔre ka nyinaa ne sɛ yɛnnua yɛn futufoɔ yɛn papa yɛadeɛ nyinaa OBD onyame ɔmfa wo kra nsie yie amen ɛbɛma nyutufoɔ no ama yɛnyom 2 minutes pɛ na afei deɛ ɔde nyame asɛm aba no abrɛ yɛ ɔpaakyɛw tenetene wo na mu kakra ɛbrɛ no Oye sofo pani a wayɛ adwuma ɛwɔ asɔre mu akyɛ fini mmerante mmere mu mpanimfoɔ de wɔn ani to ɔhwɛ no na no nokoredie ngosra ne adom sonko a ɛwɔ no so na de nim ne na ho braseɛ nti wayɛ adwuma wɔ asɔre mu mfie bebree ne de post bebree amano na mra odi na adwuma ekɔ ewieyɛ no asɔretuo nyinaa Ghana na amano ne nyinaa no ɔbɛyɛ president o ka ame kɛseɛ paa nsɔre a wɔ Ghana ne aburokyi nyinaa ɔbɛyɛ president ɛwɔ apostolic church eyie ɛda mpanimfoɔ akoma so nti wɔn hwɛ no na ɔno na ɛsɛ fata sɛ ɛnɛ obɛgyina asɔre nyinaa
name no may na kopon asem o me so beka ame kese pa o yo bi o ye cheche fo kese ne nyame adom kese won so mesrena emra me be boni din ahobrasie mu Bible say emfa ni die ma de ni die se no ye nyina so egira ye nan so ne yire eka no ho na ne yire de ma me abebrese yi na chema de no akwa aba ene nyame nipa obeka nyankopon asem no ye friend no apostle Ebenezer ensisa abebrese fansa moshia na mrobe doctor so ka ho bonsemano doctor apostle Ebenezer ensisa abebrese da ye mo akwa aba wa be Juaso kanyame asem tren acho ye bompai ye nyankopon ade nyina so tumfu ye dawas ene dei ewo ye nana Badu Otchere Eliase ode wasem enam no sumfu o ye papa so eba wasem ye nshama ye nkra ewo Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. We are bringing the Asada and come forward with Yankopon. Bible says, I didn't know when you find us in my brother. When you hear someone can say, for everything we should give thanks. So when you hear someone can say, for everything we should give thanks here. You hear sooner and may soon. You hear sooner and him for. Police penny the IGP Dr. Akufu Dampare any painful and any sorry painful. Then somebody will say, for this one here I cannot give thanks. Now when Bible see in everything we should give thanks. He's talking about situation. Until you have someone can say to be a no mommy and fast said that and family brother and then we are praying. The General Council of the Apostolic Church. Yen Sofu Penina, Odan Sorinano, and Apostle Dr. Aaron Abina, the President of the Apostolic Church, and the leadership, the entire leadership, Emma Ukunafua, Ma Busia, and Penifua, Asia Hena Yako. In fact, you may be saying a here ma sorry no nka mpanyinfo ya mabobo wondi nka wobeba nanso asori onyame adom eso nti ama dwumadi ahoro bi nso di bi mu mpo atukwan ekọ amanone na yehuin se senia yenua ene nana OBD Douglas Badu Otchere dwumadi a wadi ede boa asori ne ma ede na busuafo boa asori dwumadi ewa brochimam ene Ghana yenebe hia ne be set afata say wotu opanyin bi ene mpanyinfo eka won ho na yede yasababeto nsayem na yema busia yakọ na ye express the deepest condolence of the Apostolic Church. Ti enewia bre mobia yakọ. Amen. Yenim so nyame oye no kwarefo no ba kire yemre na ma ye nyina no so ne yetimi akai ededai ya ka se urade de ma na urade afa urade din na enyonyam edeba. Praise the Lord. Making kind semfuya bi ewo trokonkun wo Job ngumanum tira ye dunna yimu baako ene ennumu no na fe magina so na me ne ya yehia wo hei akasa kakra na me gini se ye befa bibi kakra afri mu ansa na ye fi ha akọ. Kind of provocation in the New Living Translation of the Bible, no? Job 14 verse 1 and 5. How frail is humanity, how short is life, how full of trouble. Job 14:1. Then the verse 5, no? You have decided the length of our lives. You know how many months we will live, and we are not given even a minute longer. In another version, we are not given the permission to cross the time that you give unto us. As I can with Job, when I move back any no, a Tifia somewhat at that son said,
the common pathway for each one of us. Kwanya edahoma ya yeshia wa henyina. Abrantie bia no owa brochimam na osua de na osofu bi ni no di nkomo. Na abrantie no na osua law, osua mranim ho adwuma. Na abrantie no osofu no ni di nkomo na obi say meba ma hu so wani abrepa wo ko school. Na school a wo ko enyina no adenti na wo ko school. No, so my bomb said that's what my dishes so my bay mranim say be ya won a wo ho beka adwam no matimi atwitwa na obi sansa na wie eno no ade elesu ani so si o enam se mabre kakra e wa adehia mu nti no mepe bibi kakra sika kakra bi na me dia ye japade bi na me bra mabre no so matimi enjoy. No, this is what Professor say, and then no, see, and then after anyone, me did say, not to talk castle, no, my Jimmy, no, to kind, I come yam who will be brave. Now, for my cohe, we are self and I'm the brave, I mean, my papa has said, you see, no, see, and then, no, see, I think I will marry, no, see, and then, no, see, I think I will continue to enjoy the house, and then. No, see, I think maybe I will die. No, see, there be maybe by all means, you know. Charlie Cassette, Dipa, ewu prepare. And then you will die. I came to remind you, yes, you are hanging out, said. That is it, yeah, be a woman and Cosonia. A Jew, a boa, well, Busium Yanya, as of Fudia, you rather wire, and Cosonia, a Jew, the boa, man, young Cosonia, Jumedia Bia, is here, this will be a young Cosonia, but the day, new moon, necessary, I think I would joke, woman, India. Nature say, a certain line, be the Amaya. No, so Yamin Shishim, none of us over here. Will be already getting across the line, maybe a man. And then after the and then one of us we will go the way Penny and then an OBD. It is a template for each one of us. So Ranicharo and Maya, you back on back. Oh, maybe said, and he had a mean who remember I said, dear mammy. Now, when Yamin she say, young brother, mine, no, Yamaka and so, what a coward you do. Means to be a coming dear Juno, also a coward dear Numua, a patches and fair year, see you know, a bit more yet a year ahead of time. And I don't know who's I bought my money and see I come in fear you, and fear you, not just so soon, but was in fear you. Until Yamidia hint, Chayena, say they are young, quiet, bang, and a lie, no, I watch a man or bring new drug. Say the city of the oh, praise the Lord. I don't for you already as a Christian him. Abraboy in Nipa Genia Modensa, we are frail. Rolling us on the idea of crocodile. Now, so I did mention on Bra, Nipa, sorry, no, sorry, view. Obinso or Bra, Nakuma, let me stop up, let us an Abraham. When you can crank and back and I'll be seeing will say, may for excellent year, be fat. Each and every so a 2 year she will hang out for say. Brian by a mommy and Kai and Jeffrey and Buffalo, and I am ran to Graham, who said, that be bear weighing a new one. I will see a bit as I saw from a day ago, as you greet day the Gua, you been your time a young fans as I was so hot. They will say, many kind no current name, Crowding Quaid and change so number so. And every abray, a quenya what my eye or hanging out, and you'll be out of India, and Kennedy Kura, Tanya Bravo, Yapins of India, Daiwa Bravo, the Akan fashion years of Christians. He is the way, the truth, and the light. Although the kind of current name, Crowding Quaid and change, he saw number so. That's a young who say you would have cried and Fandia. And the night the young Panashan, son, that is the Otchere, getting the Pedrian to Bokurempa. Your way in that swan, your Amatos was said. Obedi and Cranasi, the VCC, Amen. Obika said, Amen. Amen. And then, okay. Bible Cram was it. Yeah, a way in that swasi, a camera, was saying, Afifibia. Until you were, didn't know what that ever would have given. The Debbie Bass, Christian, yes, you did a word, I will be here in Yamua. That for you now, that's already said your one or that. A year and a so, a year could I, a year to them and the by yes, a piece of the eye, so you would have 20. I'm not paying the Jinamia Samoso,
kai yɛn adwene sɛ ɔmma yɛn kai yɛn ɔfoɔ no ɛwɔ yɛn mmerante bere mu ɛwɔ bere ahoɔden wɔ hɔ yi osi sɛ da ahyehyɛ de ama yɛn bɛbɛdu baabu si yɛde onipa a ɔrekɔ nsɛm sɛ ɔde nanamɔ nsisi ti a certain life bi de ama yɛn na Job 14 no ɛnyiyi mu a ɛtɔ so nnum no kyerɛ sɛ sɛdeɛ onyame nhyehyɛ esi teɛ no yɛ mu biara ntumi nkorɔ so deɛ ɛnna mɛsrɛ wɔ ahobrɛasɛm sɛ mɔmɛ yɛnsrɛ wuransɛ wuradeɛ ma mehu me nna aka no sɛdeɛ esi teɛ na ma meɛtumi anya nyansa akoma dodoɔ no a wɔde wɔn to awurade so no ɔno nso eku wɔn na ɔkae nti what do we do 4 points yɛde kan mɔma yɛnkae yɛn nkɔfoɔ no bra ɛti ase yɛkɔ a yɛbɛ yɛnka akyire kora yɛ a yɛkɔ asɔre akyɛ mpakyɛ mɔde yɛhyɛ ase yɛde yɛnsan kɔ asɔre yɛtɔ so bio mɔde yɛmfa Yesu Kristo sɛ yɛmmura ɛne yɛn kra agye nkwa yɛtɔ so mmiɛnsa mɔma yɛn dodɔdodɔdodɔ yɛn ho adɔfo ɛnna wo ne obi nkɔ ɔkyena wobɛte no na yɛayɛ poster for the best ɛnna wo ne obi hyia wɔ abusua mu ɔkyena wobɛhunu na wo ne hɔ bio mesrɛ wɔ ahobrɛasɛm mɔma yɛn dodɔdodɔ yɛn ho ɛfiri sɛ sɛ obi asɛm hyɛ wo mu obi ahaw obi ati w'ani obi atiatia w'ani so nkɔkɔ a ɛsrɛ wɔ ahobrɛasɛm sɛ mɔma yɛn kae yɛn wurade yɛn agyepa Yesu Kristo bere a na ɔsɛn asɛ fia no so ɔsɛ yɛgya fa kyɛ wɔn ɛfiri sɛ wɔnnim deɛ wɔyɛ deɛ afa Yesu sɛ yɛwurade yɛkra agyepa deɛ a obi di ayɛ na ɔmo yɛfa nkyɛn it is the last and one day you will be right Mama yen live the bia to say there bia and day mi wura obefre Mantuma kwa kufu ya bia wai ya kwesi ya wai Yamo yosem kesiepa ema apostle Dr. Ebenezer Nsisa Abebrense. Kene wonsahwa ni so kacha ni se papa onyame nhira wo sepa. Amen. Ejuma waye achi papa nyame nhira. Amen. Ebre du se yebompa ye ema abusia. Abusia the immediate family ya ade adom ni no. Best na immediate family no. Omo asori ejina be bia omo wona Young Pie on Brasimo. Afi Amrasuni na Young Pie. Erabi Yen Erabi Nim Ben within any was a singing so. What the one young maple name Wopiano now to a tree, Kusidachi, a tree, Uyunyame.
Robe wonam oboni so ka kyerɛ yɛn sɛ ade nyinaa mu yɛmfa n'ase ma wo din. Nea aba biara robe abusua asafo. Adɔfo mo ahyia ha nyinaa nea yɛka ne sɛ ɛna ase ka wo din daa. Nana obi ɛde na fi atiasefo asase so abɔ nkyɛn. Na wɔn ma na nkyɛn dɛ da wase. Ɛdɛ yi mu na yɛ wɔn mpa yɛ apagya abusua a wɔagya wɔ akyi. Ɛde wɔn mpa wɔ Awurade ma wɔn ahemfo n'anim. Na Awurade wɔn mmɔbɔ ama wɔn ahemfo kɛseɛ no aso wɔn so. Awurade wɔhwɛ wɔn so abɔ wɔn ho ban yɛ. Osuo kɛseɛ biara ɛnto wɔn. Ɛka sɛ yɛ anaa fie amusamfo mbɛdi ahohom ahodoɔ a ɛfiri wie mu mayɛ mu nsuo mu bɛpɛ sɛ ɔba bɛha wɔn. Nyame bɔ mpaeɛ asrɛ ne sɛ Awurade fa ɔbammɔ kɛse no ɛto wɔn so. Awurade sɛ wɔn da a ɛne wɔn da. Sɛ wɔn sɔre a ɛne wɔn sɔre. Wɔde fire ne wɔn fi bɛ mu Awurade ka wɔn ho. Awurade sɛ duru baabi na sɛ abrabɔ mu nneɛma bi yɛ den ma wɔn. Na ɔkaaka w'ani na ɔnya ɔboafo biara. Awurade sɛ ɔso frɛ wo a Awurade agye wɔn so. Awurade mpa ɛbɔ ne sɛ wo a woyɛ ɔwerɛkyekyefo Nyankopɔn no wobɛkyekyere abusua nyinaa awerɛ. Na neɛ ɛsɛ asrɛ bio ne sɛ Awurade owuo yɛ akyi no ma ɔdɔ kɔnsɔnkɔnsɔn mɛsɔ abusua nyinaa amu. Na Awurade nkabɔ kɛse mmra wɔn ntam. Awurade wɔmfa ɔdɔ ɛntena ase ɛwɔ ɔde hyɛ yi wɔ akyi. Ebi sɛ Awurade wobɛyɛ wei ɛde ahoma yɛ. Yɛaka nyinaa yɛhyɛ wo nsa. Yɛmpa ɛbɔ sɛ Awurade a wɔadi nkonim dada no wode saa nkonimdie yi ɛbɛma wo nkurɔfo. Yɛda wo ase wɔ tie yi ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yɛ papa nyame hyira wo. Busua nyame yɛ nhyira so. Ekuyo so ene. Ifiti Wednesday a yɛbɛdu kurom a na nsuo no ɛtɔ. Mpaeɛ ne yɛdeda Nyankopɔn no so sɛ Awurade tiwie ma yɛn a ɔma ewie mu ti. Omiɛnka sɛ Awurade yɛda wo ase o. Omiɛnka sɛ Awurade yɛda wo ase o. Asɛde edi hɔ mede ma yɛyɛ former apostle. Papa, metie sɛ na wo ba no yɛmede yie. Ɛka sɛ Nyame nhyira wo. Asɛde aka wɔ bio mede ma national executives, national forum bɛɛ nyinaa. Papa mante yaw, Nyame nhyira wo. Nyame sɔfo a mene ne wɔ me local, the district pastor. Overseer Solomon, also Nyame nhyira mo. Solomon wɔ fɛ. Lady Lois mu nyinaa asɔre mbɛ nyinaa mo wa nyinaa me sɛ Nyame nhyira mo. Sɛ mo anya me mu mo aba bɛtae me ne me nuanom akyi ama ade frɛfrɛfrɛ a yɛhu no sei. Menim sɛ Inspector General of Police ɔkɔ baabi a ɔkɔ biara no meka sɛ Nyankopɔn nhyira no ɛne policefoɔ a ɔmote ha ɔmo ɛgyina n'anim. Aseda kɛseɛ so paa kɛseɛ nkɔma mmea adeɛ nyinaa red onyamfoɔ lawyer ɛnura yɛkɔ hotel kase mi wo sɛ me ne ɔyɛ nante akɔpem sɛ baako bi firi asase wi so lawyer de Nyame ate sɛ firi wa no na me so menyɛ ne saa mpatwɛ mo mmem nyina nka sɛ lawyer ba megya yɛda wase o ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛnya ne sɛdeɛ memɛnya papa me ne nante over 20 years ni ɛnyɛ easy meda no ase ɔsompa so ɛyɛ ɛnɛ mehu ne sɛ me papa kɔ ɛnyɛ me wanwa sɛ me papa wuyɛ meka kyerɛ nkurɔfoɔ me papa wu
My friend, me, lawyer, John, go through a catch and papa was a nipper pen, nipper papa, me, don't tell you, don't have a nipper pen. I just said, you said you do what you beat us. Really, you did that, you see, and you really do what you beat us, papa. Lawyer, now, men come. Me, papa, a bush of wood, and I grow up bush of penny. I mean, she will not. Many and mamma feel you as a buyer, will be piano, why I make us as a run come. And cowboy chat away, say, your poor a craft one, Yenna, your records here. If it's your Naka, or your quick move or Yenna, Beco. Ever better, more and prefer Mumu, we a kitwa. We are there, no Cassina and Casa sofa. Into the Pacho, Mumrana Momentum when you saw dear. Say, a man and a mamma here. Now, Yina, young Felician, may that will be Biaras. Mijina National and name Mijina area and name Mijina Sofumami for Asonfo. Any other for a share in our name, Edisike, and Mamma. I will Yamiaja or Ba any one concluding. Amen. Mama Yamishra. Amen. Yamia. Minister, as woman, no one bomb by a point. Yeah, bomb. Unyami tumfo, unyami wawani. And then they was. Wa, would the feet may I say? Now the Abidum Pembe, Sui, as a Nyamun County. Emra, ye papa, a question. The judgment here is the enemy national, sir. The radical Mohine. Near Aka refreshment in Sawabo, a real to the dear, or Chinakwesi that Thanksgiving in Yakana, radical swimming. A real Bia Suna Opia, and Port Mifi, and in Jumaso and the beauty fire. In free cafe, in Candini, not Bibi Biara and Passion Dream. Yadawasi, and my Bushia. One Casawati children, one Casawapo of Bushon Humbai. Yet that was it, and we Jesus Christ. Amen. My dear, I'm dancing with you, more class, ye, oh, Yamia, or back, and I'm confronting. Amen. Just
Not tough.
to be on now. We know about Bodamba. Okay, da. And the way when you come home, I want to move on. And it's that me because of Apostolic Central, a year Congo. And now ODB, or this work which they any Ghana and Apostolic in Oko. Eti, the dear Dudier, when former president of the Apostolic Church. Now, and what I said was it, and then, Mumientie, a whistle, and I see I say, I didn't get one say, no, so, no, what to say, it's something. You make a piano, Mumientiano, not no mere pepper, and yet, so for. Okay, see one so. Why be a pa not 5 years. Yes. Amen. We are fought by Okupano Mako, Americano, Matu, Gidino, Maso Messie, and ya Aka Edaho, Edemame, and it's in a Abutre. Wouldn't fit the Wabaka Daminamu. Say, would the AVF Fiba, Nibrimuana, shall conquer no king can be, or going to Maria Tosso in Treba, and son, Ericosi and Nine. I ain't ready as a Christ. Why, when you're upon in a jar. Ah, or Yapobro, who in a jar. Nay, I will teach you in na ye two Alpha, I will teach you. A foul in your coupon, the chitchery, and no so. I teach you one laugh. War Ahunia Brimuno. SSA, what they don't turn in Piebo, na a yes, or sorry. Sir, would the Yehoah the mind? Na Yehoah fa, Yehoah Dean, na Shirankano. So be what best sign at Nasibio. Yes, you say, many sorry and qua near or Jimmy Dino. So, Wumpa, Ubeyanpa. Now, Ubiara or Tia say, now or Jimmy Dino or Ringu. This road, many of California Chicafuano near our Tia say, me we. Now, Netia said, Dada, and me pro woo, and they are Samai Safu. Amen. Amen. A sign said, I saw 2 for young couple money. It's one of our year near Douglas. Badu Otchere. Kra, Aquanin chain ye. Afe Yadini Pedia, from my assassin, Aqua Assassin. Now, so I consume. Na mfuntuma akomfuntuma mu oyengidi ene yengadi daswa o Kristo Yesu a obesakra yen ahobrase ni padua yi ama ase na ni onyam ni padua na mete ne bi se kire eyi
Shira, any Wufua, Wu, a free print at the record. Wait, Anne, oh, home no say. Wobɛ home everyone brave. I will Numa a video. Amen. Yadi mi say now we are the aka. Amen. Amen. Eda, Kenya for Yankopon. From Pempesua, Bodia. So there to me, Adema, Apostle, Sophie, Mufi Medina, no more. So my back here, I hear Ogusum, the air can say, a dear chief, let's have a four bone. The Juaso, and not use and now the air down here. You see it in the moon. You better and so on. So, the actor, Apostle and your man, far no ready to go. Far no since you are better here, dear. Fayensi, we are not a patient, so ready go. Fayensi, Mama, Yanni Shira. I feel not for to me a din and I, none din wa hoda. Or Noah, what I am was a simple you were never seen any view. Ni team when you didn't acquire Douglas, Badu, Otchere. Abeshe, Sa, Nkura, Ye, Sabaya, Honam ye, Messayako. Dotty Mobile said an answer much. I feel on one to me, I didn't I and all boy home by and walk and so. No, I say, was a sea and was in Smabo Mumpa. Yeri Hunuboni Bino, on Fanaqua Douglas, but Otchere, and Tunabum, Bra, all banning chain, Yami Ja, Yami Oba, and Yami Uncle. Amen. Oh
Esta,